Yoo abusuafoɔ ne adɔfoɔ no mo a mohwɛ Nana Kwasi TV. Yɛka sɛ Nyame nhyɛ obi biara na ɔnyɛ no kɛseɛ. Ɛnnɛ yɛ da foforɔ a Nyankopɔn ɔbɔ adeɛ no de akyɛ yɛn. Na yɛ dwumadie a bere biara de brɛ mo exclusive interview ɛna ɛnnɛ nso Nyame ayɛ adom a yɛde brɛ mo. Me a mede dwumadie brɛ mo ɛyɛ mo somfo Nana Kwasi ɛna abere biara mede dwumadie brɛ mo. Na ɛnnɛ yɛne ɔbrempɔn kɛseɛ bi paa, kotoku nyinaa kuntihi, ɔno na ɛnnɛ yɛne no ba abɛtwetwe nkɔmmɔ. Nti tena ase na twɛn me, yɛtwa yɛn ho aba, yɛba a yɛde deɛ ɛwɔ no ɛbɛtoa wo so. Yoo, anuanom ne adɔfoɔ nso, yɛsan ma mo akwaaba bio de ba dwumadie so. Sɛnea merekɔ no, meka kyerɛɛ mo no ara, ɛnnɛ yɛne ɔberempɔn kɛseɛ Kotoku Nyarko Ntihe reba abɛtwetwe nkɔmmɔ no. Na before sɛ dwumadie yi bɛba so no, yɛwɔ aboafoɔ bi a wɔsɔ yɛn ase ma yɛde dwumadie yi brɛ mo. Na wɔn na wɔboa yɛn. Yɛka sɛ Nyame nhyira wɔn na ɔnyɛ wɔn kɛseɛ na wɔn dwumadie a wɔdi biara no nkɔ so. Na yɛn aboafoɔ a ɔdi kan, yɛnya sponsorship baako a yɛwɔ yɛ brada bi, abaamua bi a ɔbɔ ne ho mmɔden wɔ Kotokuma mu ha paa a yɛfrɛ no Brada Smart. Na ne dwumadi a ɔdi no, ne din de City Farming. City Farming, obi bɛka sɛ City Farming ɛyɛ dɛn? Yɛhwɛ yɛ tete no anaasɛ mmerɛ a atwam kakra no, ayɛ a na yɛ nananom no wɔtumi yɛ garden kakra, ebi ɔwɔ asase bi ɔtumi yɛ garden kakra wɔ ne fie anim anaasɛ efie no akyi, ɔdua moko, ɔdua wei kakra. Na seesei ara no, Yɛ bra no ne ne team ɔmo ayɛ no sɛ ɔmo bɛyɛ no abɛɛfo kwan so. Nti sɛ wowɔ wowɔ fie na wowɔ land bi wɔ anim na wopɛ sɛ ɔyɛ garden a, wodeɛ to nsa frɛ no, ɔbɛyɛ no abɛɛfo ama wo kamakama. Nti wohwɛ pictures no a yɛtwa gu aseɛ no a, wobɛhu dwumadie no a yɛn nua bɛɛma no di no. Ɛnyɛ Kotokuma mu ha nko ara na ɔyɛ saa dwumadie yi, Ghana afanan baabiara, even Aburokyimam, baabi biara wobɛto nsa afrɛ yɛn nua bɛɛma no, Ɔba bɛyɛ dwumadie no ama kamakama. Deɛ yɛsrɛ ne sɛ, deɛ ɛhia ne sɛ, dwumadie no a wodi no anaasɛ nnuaba no a wodua no, ɛnyɛ deɛ yɛde fertilizer ayɛ. Ɛyɛ deɛ yɛn ankasa yɛdua a wɔbɛhwɛ sɛ aduaba no a wɔadua no, sɛ ɛyɛ ntoosi, moko anaa sɛ nyaadoa anaasɛ bankye na wɔadua anaa biribi na wɔadua, wɔbɛba abɛhwɛ ama wo sɛnea ɛbɛkɔ so ama biribiara ayɛ kama. Nti sɛ wowɔ fie, woasi fie kama na wɔbɛyɛ ma wo a, ɛnneɛ wotu wo nan baako mmienu wokɔ a, na wakɔ akɔtete bi. Enti yɛ bra no yɛfrɛ no smart na dwumakuo no nso de city farming ɔmo wɔ akem ɔda hanom sei. Yɛde number no bɛto dwa by number no wɔ screen no so ayɛ a na wafa mfitiase mɛbobɔ number no akyerɛ wo. Ɛna ɔmo a ɔmo tɔ so biom nso yɛ Sunu Assurances. Sunu Assurances ɛwɔ Ghana afanan biara. Yɛwɔ third party policy yɛwɔ comprehensive. Enti fa wo ho kɔdɔm Sunu Assurances. Fa wo car no Kɔyɛ insurance no claims bi a ɛbɛba Sunu Assurances ɛbɛhwɛ ama wo kamakama. Sunu Assurances wɔ Akim Ɔdaa, wɔn wɔ New Market, Koforidua station hɔ na Sunu Assurances wɔ. Ɛɛ mede number no, wohwɛ number no a ɛwɔ screen no so, mede Ɔdaafoɔ deɛ no nso ɛɛ dwumadie no bɛkɔ awieɛ a yɛbɛbɔ ama mo. Ɛna wɔn a wɔtɔ so biom yɛ S&J, S&J Pastries ɛwɔ Akim Ɔdaa ha. Wɔyɛ meat pie, wɔyɛ cake, Wɔyɛ rock bands, wɔyɛ cookies. Enti sɛ woyɛ badintoɔ, wodi birthday, wopɛ saa dwumadie bi a, frɛ SNJ, wɔn number no gu screen no so, wofrɛ wɔn a, wɔbɛhwɛ ama wo na wɔayɛ wo ka. Saa nso na yɛwɔ Plus Deco. Plus Deco yɛ ntia deco. Sɛ wowɔ fie, afei na woasi fie foforɔ bi, na wopɛ obi ayɛ nsiesie ma wo, anim nkonnwa ne biribiara, Plus Deco ba abɛyɛ ama wo. Plus Deco wɔ Akim Ɔdan ha, ha na Plus Deco wɔ. Wohwɛ screen no a, wobɛhu sɛ number no gu hɔ, wode fa na frɛ no. Wofa na wofrɛ no a, ɔbɛhwɛ ama wo kamakama. Ɛna yɛwɔ B Plaza, B Plaza Hotel. B Plaza Hotel nso so yɛ dwumadie ase kapɔɔ. Yɛka sɛ Nyame nhyira wɔn manager na ɔnyɛ no kɛseɛ. B Plaza ɛwɔ Kwantanum. Kwantanum, ɔne Pentecost asɔredan no na ɛyɛ nhwɛanimu. Sɛ woyɛ ayie bi wɔ Ɔdan Kurodua mu na wopɛ baabi de w'ahɔhoɔ akɔda a, fa wɔn kɔ B Plaza. Wɔbɛnya asomdwoe kamakamakama. Ɛɛ, wokɔ a, wɔbɛhwɛ wo. Anɔpa biara wo breakfast deɛ, B Plaza Hotel, wɔde bɛma wo. Enti number no egu screen no so, wofa a na wafrɛ B Plaza Hotel. Saa nso yɛwɔ Glory Hansgrit. Glory Hansgrit nso wɔ Akim Ɔdan ha yi ara. Wɔyɛ makeups. Enti sɛ woyɛ woreyɛ wedding, woreyɛ engagement, wowɔ wedding photo shoot bi a, yɛ mmaayewa no na wode w'ani akyerɛ ɛɛ Glory Hansgrit. Ɔbɛhwɛ wo dwumadie no kamakama na wahwɛ ama wo. Glory Hansgrit wɔ wɔ Green Pharmacy. Wɔn ne wɔn na ɛyɛ ɛdi nsawɔsoɔ wɔ estate ɛhɔ na wɔn wɔ. Ɛna yɛwɔ ɛɛ ɛɛ VIP Luxurious. VIP Luxurious nso wɔ Presby New Town ɛhɔ na VIP Luxurious. Wohwɛ me spɛts yi a ɛhyɛ me a VIP Luxurious na ɛde maa me. Me watch yi a ɔyɛ ɔwɔ perfumes ɔwɔ nneɛma bebree. Nti wohwɛ number no a na wafa. na wo nneɛma adi dwuma. Wɔn ne aboafoɔ a wɔsɔ yɛn ase ma da biara de yɛn dwumadie brɛ mo. Wɔn nni hɔ a yɛn nso yɛnni hɔ. Yɛka sɛ Nyame ɔnhyira wɔn na ɔnyɛ wɔn kɛseɛ paa. Na saa berɛ yi afei na yɛde yɛn dwumadie no reba so. Na yɛwɔ Ɔberempɔn, yɛn Nana Kotokuman nyinaa Kontihene, yɛwɔ no wɔ ha sei. Na ɛnnɛ ne ne mma yɛatwe abɛn no sɛnea Nana Kwasi TV da biara meka no. Y'abakwasɛm ne y'amanneɛ no, yɛn mmabun no, ɛreyera. Nti ɛnnɛ yɛaba yɛn nana nkyɛn sɛ yɛne no bɛdidi nkɔmmɔ na wakyerɛ yɛn abakwasɛm ne amammerɛ na yɛahu kotoku nso kontihene no deɛ ɔno nso ɔyɛ. Nti na yɛaba yɛn nana no nkyɛn. Nti yɛbɛma nana akɔ aba sɛ waba yɛn dwumadie yi so na yɛastarte. Na nti wohwɛ show yi a na woasubscribe. Na wamia bell no so aber biara bɛma wo notification na wahyɛ link no ama yɛn na obi nso ahyɛ ama yɛn nti Nyame nhyira obi biara. Nana mpakyɛw eh yɛma wo akwaaba ɛde ba Nana Kwasi TV. Yeah ɔdehyeɛ, yɛda mo ase nso sɛ mode dwumadie a ɛte sei asi mo ani so. Nyame nka mo ho. Amen. Yoo Nana ɛnɛ ɔma anwumerɛ yi yɛtoa wɔ fidie akɛseɛ mu a na ɛnyɛ biribiara ɛyɛ previous times Nkorɔfoɔ a ɔmo yɛ channel sɛ ɔmo bisa Nana Kwasi yɛn amambrɛ ne yɛn amanneɛ asɛ yɛn mmabun no ɛtoto ase kakra na me su ɛnyɛ hwee na yɛbɛ mmerɛ a yɛbɛhwehwɛ Nana no yɛbrɛ yie paa ansa na yɛnya Nana ɛnɛ na Nyame ayi poma kwan mu a yɛatumi aba Nana nkyɛn a yɛne Nana ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ Nana first of all no ɛɛ yɛpɛ sɛ yɛhu wo din baabi a yɛwoo wo baabi a wokɔɔ sukuu, na ahyɛaseɛ pɛ wobɛkyerɛ wɔn mu kakra de akyerɛ yɛahwɛfoɔ. Ɔbenfo Gyamfi Safo kyerɛ a ɔtɔ so mmienu no, ne private life ne yɛfrɛ me Alex Gyamfi. Mehyɛɛ m'adesua ase wɔ Akyem Aduafo Primary School na metoaa so kɔɔ ntoasoɔ sukuu, ɔyɛ middle school. Nti 1967, 69 ɛna Mewiee sukuu. Nti 1970 no, metoaa so kɔɔ Daa Secondary School, first term no. Na awaregyaeɛ a ɛbaa me maame ne me papa ntam nti no, amma akwanya a meda hɔ ma mantoa so wɔ secondary school hɔ no. Nti me wɔfa a yɛfrɛ no Kwaku Anim, na ɔyɛ adwuma wɔ Kumasi Science, University of Science and Technology bi wɔ Kumasi. Ɔfaa me kɔɔ ne nkyɛn wɔ Kumasi, yɛkɔtenaa Igya. Na na ɔyɛ adwuma kyerɛ adeɛ wɔ Kumasi nti no, Turkey hɔ nti no, ɛma menyaa kwan didii n'akyi. Ɔkɔ a mekura ne bag ne ne books. Nti na wɔwɔ dwumadie bi a wɔfrɛ no part time studies. Ɛyɛ Memeda ne Kwasiada languages na na ɔyɛ ho adwuma. Nti ɛma menyaa akwanya wuraa mu. ma misuaa languages no kakra. Ɛwom sɛ mannya abodin deɛ, nanso aboa me paa wɔ me dwumadie nyinaa mu. Nti mɛda mo wɔfa no ase na maka sɛ Nyame nhyira no. Ɛno mu no, metoaa so kɔɔ me maame nkyɛn wɔ Sahwi. Berɛ na me maame wɔ Sahwi nti wɔfaa me kɔɔɛ. Nti Sahwi na mekɔhyɛɛ abrabɔ no ase kɛseɛ paa, ɛyɛ Sahwi Kwasi kurom. Na ne kunu a ɔware no no, saa berɛ ɔne me papa gyaeɛ no, ɔkɔfaa ɔpanin bi a yɛfrɛ no sɛ Joseph Dua, na ɔyɛ border guard ni, tetefoɔ border guard foɔ no bi. Nti wɔkokɔɔkɔɔ mmeammea bebree, kɔɔ Tamale ne ade, na finally no wɔbaa Sahwi Kwasi kurom a na ɛyɛ border area bɛtena hɔ, nti ɛmaa ɔtuu m'ase kɔkaa ne ho wɔ hɔ. Nti ɛhɔ no, Kwasi kurom a mekɔeɛ no, ɛna mekɔ startee abrabɔ ankasa ankasa sɛ abaamua a ɔrebɔ bra. Nti ɛma mede me ho hyɛɛ business mu. Saa berɛ no, yɛbɛfa nnoɔma firi Kumasi kɔ a, na yɛde akɔ Ivory Coast akɔ akɔtɔn. Nti na ɛma sika ba pa ara. Nti yɛdidi mu ara, 1978 ɛna wɔgyee asase. Nti me combinedee business no ne farming no bɔɔ mu. Me papa Kwaku Duah no na kɔgyee asase no. Na ɛnam sɛ ɔno nenam yɛ border guard adwuma no nti, ɛmaa yɛkɔdii akuraa hɔ. Na ɛhɔ koraa nso na ɛboaa yɛ, kɔdii Kwabre kurom, baabi a yɛfrɛ no Kwabre kurom. Ɛhɔ na ɛboaa yɛ pa ara, ɛhɔ na ɛboaa me pa ara ma abrabɔ ne asetena no ɛtumi dii mu kɛseɛ pa ara. Sɛ na saa berɛ no deɛ, wokura sika kakraa bi a, na ɛtumi yɛ adwuma bebree. Nti ɛmaa mehunu. Sɔɔ sika mu na mehunuu sika nso kakra. Nti adidi mu ara ma ɛduru baabi no, ɛfiri bɛyɛ 19 mɛfa no sɛ bɛyɛ 60 no mu no, mekɔyɛɛ adwuma ma the then Cocoa Marketing Board, Produce Buying Company. Ɛkoraa hɔ no, me na wɔyɛɛ me society treasurer. Nti emu no, m'adwumayɛ no sɔɔ ani ɛna Kɔntɔnma district no, wɔn promote me de me yɛɛ m'assistant district treasurer. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ dibea a ɛso ɛdi mu nso paa. Nti Ɔmampanin Rawlings abrɛ so a na wɔn plane sɛ Ɛɛ saa berɛ na akuafoɔ no sika no akrakyefoɔ no di a na wɔn adi na wɔn plan sɛ akuafoɔ check system na wɔn introduce no na meka planners na akɔntɔba de na wɔn yi mi ka wɔn ho ɛna yɛba Kumasi Cultural Center ɛna yɛde hyehyɛ yɛbɛgu apono so ɛyɛ proposals ma ɛɛ cocoa board foɔ na wɔn start yɛ wɔn tumi de akuafo check system no ɛbaa Ghana bɛyɛ payment akuafo check system bɛyɛ payment a Wokɔ cocoa shed a na yɛate check na saa bere yɛmma wo sika. Nti meka planners no a ɛplane wɔ Kumasi Cultural Centre no ho ma nsusua ne adwene a yɛde baeɛ no ɛboa akuafoɔ no pa ara. Wokɔ cocoa shed no a saa bere yɛma wo sika na yɛama wo check na wode akɔ bank. Ɛno nso boa ma akuafoɔ no hu sɛ kwan a yɛfa so a yɛsie sika na ɛwɔ bank a yɛmfa nto fie. Saa bere no kuani biara gye ne sika na ɛda fie. Ebi koraa akorɔmfoɔ tumi fa, ebi tumi hye. Anaasɛ owu gya hɔ koraa yɛnhu series but ɛkɔɔ bank no ɛboa akuafoɔ no paa nti emu no ɛma ɛma dwumadie no ɛkɔɔ soro ɛma sɛbi hɔ nso megyee din kakraa fine sɛ bibiɛ sɛ da ɛnkye dadeɛ so akwasi kurom akɔntɔmmra Kyerɛ sɛ baabi a wɔbɔ Mister Gyamfi din deɛ, Mister Duaba Gyamfi din deɛ, na obiara nim. Meyɛ popular ɛnam ahobrɛaseɛ ne obuo a mede ma mpanimfoɔ na afei m'ayɔnkosɛm nso so na mehwɛ me ho yie na menyɛ basabasa nti ɛmaa menyaa edini kɛseɛ pa ara. Nti emu no, afei na abrabɔ no kɔ anim no, na ɛsɛ yɛtu ba fie na yɛbɛhwɛ fie nso so. Nti ɛmaa mebaa fie, mebaa fie, mebaa fie kakra. Ɔdaa nso so, mebɛ establishee farms wɔ ha. Meyɛɛ mmefuo kɛseɛ paa wɔ Kupon akyi hɔ. Ɛna seesei a merekasa nso, mesan de me ho wuraa kokoo adwuma mu wɔ Berɛ mu Agya. Ɛno nso seesei ara deɛ, ɛyɛ de good results ma me paa. Nti emu no ara no na me nana a na ɔdi adeɛ, Nana Amponsah Antwi, ɔdii adeɛ 1978 ɛna ɔfiri akonnwa so 1986. Nti akonnwa no daa hɔ ara 2011 ansa na abusuafoɔ nyinaa bɔɔ pɔ sɛ Wɔbɛpɛ obi atena akonnwa no so. Abusua mpanimfoɔ ne ɔman no nyinaa de wɔn ani karikaeɛ no, na ɛyɛ sɛ ɛsɛ me ara na wɔbɔɔ me animka. Enti 27 June, Adwuma da a ɛbɛn na manya mfeɛ dubaako wɔ akonnwa so. 27 June 2011 pɛpɛɛpɛ na yɛde me tenaa Kotokuman Akontire akonnwa so a Nyame adom matena so sɛ Kotokuman no Kontihene asom ɔman no a abɛduru saa berɛ yi. Nti ɛmu dwumadie ne mu nhyehyɛeɛ ne mmoa ne mmɔdenbɔ bi a mɛbɔ biara sɛ kontini no deɛ, megye di sɛ yɛgu so a yɛreyɛ no pa ara bɛdu saa berɛ yi. Nana yɛbɛda wo ase bebree wɔ w'anodisɛm a wode ama yɛn ne ahwɛfoɔ. Yɛka sɛ Nyame ɔnhyira wo na ɔnkɔ so ara ma wo nyinkyɛ. Sɛnea Nana kaeɛ, yɛn Nana Kontini yɛ ɔberempɔn Gyamfi Safokyerɛ a ɔtɔ so mmienu, Kotoku Kuntinhene. Na yɛka ahendie wei a, ɛnyɛ ahendie ketewa. Kotoku nyinaa Kuntinhene. Ɛyɛ akwanya kɛseɛ de ba me Nana Kwasi ne m'ahwɛfoɔ. Na Nana ka nsɛm bebree, wakyerɛkyerɛ ne ho mu ara, ɛnna ama mede abɛhu ne din no, Ɔberempɔn Gyamfi Safokyerɛ. Na Nana, na mepakyɛw, ɛɛ, yɛka sɛ kunkyin a, dɛn na kunkyin yɛ wɔ kotoku no ano ha? Na mehwɛ sɛ wo question yi a nka wobisa sɛ which one is very continuous kotoku eh, continue at kotoku yeah. Ɛno nka ɛni ka mmra so ansa na yɛhwɛ deɛ continue yɛ. Sɛ wohwɛ abusua a ɛdi continue no deɛ a Specifically, yɛ a na ɛnyɛ abusua baako sɛ bi a Asonafoɔ, Abiretufoɔ, Agonafoɔ na ɛdi kontihene wɔ baabi automatically. Yɛ a na ɛgyina abusua no mmɔdenbɔ a bɛbɔ aboa akonnwa kɛseɛ no. Wohu sɛ kane tete na ɛyɛ ɛko na yɛde gye tumi. Nti wo abusua no a wobɛboa na akonnwa kɛseɛ no ako adi nkonim no ɛna yɛhwɛ ho sɛ woyɛ kontini. Nti deɛ nti a yɛn nananom akonnwa no bɛyɛɛ kontini firi Dɛnkyira ɛbɛduru nnɛ no yɛ sɔ a yɛsɔɔ Kotoku Hene akonnwa kɛseɛ no ase, Nana Yaw Abrɛ akonnwa no ase asene koeɛ ara bɛduru saa berɛ yi no. Ko no starte firi Denkyira hɔ ara. Sɛ yɛka Denkyira no a, na ɛyɛ Banso, Mmerɛm ɛna Ntuom. Three brothers a na wɔyɛ Denkyira Empire no, ɛno no. Banso hene no Nana Okura mpaboa mpansam. Ɛna mmram he na yɛ kotoku no ne nana yɛ awere. Ɛna ntomam no ne Bɔesaamo nana Gyamadu Adu Gyamfi. Nti anuafoɔ mmiɛnsa yi na na ɛfɔm koto Denkyira Empire no. The strong empire Ghana ha sei no na obiara ntumi nkɔnka wɔn. Asantefoɔ no koraa ntumi nkɔnka wɔn. Na nteaseɛ bi na amma Ɛɛ, wo ampɔnsa ne ne nua yɛ awerɛ no ntam. Na ampɔnsa panin no wuiɛ no, na ɛsɛ sɛ wɔyi nnipa firi kotokufoɔ mu de kɔdi adeɛ. Ɛna nteaseɛ ama Dansiafoɔ no yɛ sɛ wɔbɛsan de nnipa afiri hɔ adi adeɛ. Ɛna ɛmaa ntɔkwa baa wɔn mmienu ntam a kotokufoɔ no tee wɔn ho firii Dankyira. Nti emu no, ɛfiri hɔ ansa na Dankyira, Asante tumi akɔnka Dankyira. Nti yɛde yɛn ani kyerɛɛ Sɛke yɛkɔ Ivory Coast, yɛkɔ western side no, nti yɛduru Wassa kuropɔn na ntɔkwa kɔsii hɔ. Yɛne Wassafoɔ no de bɔɔ so. Ma saa berɛ na Dutchfoɔ ayɛ settlers wɔ wɔn hɔ, wɔ Wassa kuropɔn hɔ. Nti ɛkɔbaa saa no, Asɛm a yɛreka yi no, ɛyɛ fourteens asɛm na yɛreka yi o. 14 asɛm, 14 o asɛm na yɛreka no. Ɛhɔ deɛ na sɛ yɛn mu yɛn kura yɛn ani ewu yi. Edi ɛdensira no yɛfiri mu no ɛfiri 14 o. Nti ɛmaa judgefoɔ no kɔ sɔpɔto wasafoɔ no but yɛgyaa Wasafoɔ no deɛ ne Dutchfoɔ no de bɔɔ so nti yɛ destroy ɔmo camp no nyinaa ɛna ɛma yɛ turne ba back bɛfaa Asante Bɛkwae yɛkoo yɛ a bɛfaa Asante Bɛkwae nti duru Bogyae wokɔ Kumasi yɛfrɛ kuro Bogyae yɛduru hɔ no Ɛko no si, ɛko no mu yɛɛ den ma biribi a ɛwɔ hɔ biara, nnipa koraa na wonyɛ bi, wokɔ akokɔ koraa yi nsu a wonyɛ bi. Ɛna wɔn sɛ mogya we, mogya we kuro no, mogya we kuro no. Nti yɛbɛtena Asante bɛkɔɛ kakra. Ɛɛ Nana Ofosu Apenten ɛde yɛ kɔɔ Ɛhwere kɔtena hɔ. Ma ɛno mu no, yɛkɔtoo panin bi wɔ hɔ, na yɛfrɛ no Nana Owusu Akyem Tenten. Ɔno na na ɔpɛ sɛ ɔkɔnka area no, na ɔkɔnka Asantehene nso ka ho. Nti Asantehene no a ɔwɔ hɔ saa berɛ no yɛɛ no sɛ Kotokufoɔ no wɔn ani yɛ den, nti bɛkɔ a hene mfa wɔn nkɔ baabi a Nana Owusu Akyem Kyenkyen no te hɔ, na wɔnkɔnka no, yɛnkɔnka no ma wɔn. Nti ampa, yɛne Owusu Akyem Tenten de kɔbɔɔ so. The first time a yɛne Owusu Akyem Tenten hyiaeɛ no, yɛko twaa ne ti. Kotokufoɔ no ko twaa ne ti. Nti yɛtwaa ne ti no, a wɔyɛɛ sɛ wɔkɔfa tiri no, wɔkɔɛ ne tiri no atoa no adwane. Na yɛsan taataa no ara kɔɔ ɛboɔ bi mu kɔkyee no twaa ne ti. Wɔtwaa ne ti no, wɔde aduro faa so. Nti wɔde etire no, Anofo Suapenti de etire no kɔhyɛɛ Asante hene. Sɛ ɔno ɔyɛ bɛɛma. Nti saa ɛhwenefoɔ no Asantehene frɛ ɔmo ayɛ ɔmo ahena hene. Ɛyɛ ɔmo ahena hene. Sisi nti yɛfiri hɔ no ɛna yɛtu baa Bosomtwe Lake Bosomtwe ho. Nti hɔ nso yɛbɛko faa hɔ. From hɔ no ne nyinaa na Kontin akonnwa no na ɛdi na ɛka deɛ ɛka sɛ obi yɛ Kontin na wo na wodi ɛko no woyɛ ɔko no ti Chief of Defence Staff so yɛn kotokufoɔ no na yɛ war tactics no ɛne sɛ biribiara no yɛbɛtena nsuo ho nti nso yɛfiri deɛ nkyerɛwfɛn no ho no yɛba Bosomtwe ho Lake Bosomtwe ho. So ahu? Ɛhɔ yɛbɛtena hɔ kakra. Because me fra ho, yɛbɛtena hɔ. Yɛ war tactics ne sɛ biribi a yɛtena bɛn nsuo ama sɛ wotwa nsuo no aba a, sɛ wotwa nsuo no aba a, before sɛ wobɛsi nsuo no sɛ woreba no, wohu sɛ berɛ mu yɛ da ha yi, deɛ ɛma yɛbɛtena ha no, wohu sɛ berɛ mu no da ha. Nti sɛ wosi mu sɛ woba a, warriors no wɔ nsuo no ho, but wobɛte dede sɛ nnoɔma ɛrekɔ so wɔ ha, abɔnten ha. Bɛte twene ne etuo ne dede sɛ ɔman he no wɔ ha. Nti wobɛka sɛ o kɔfa no kakra ne atom but wosi nsuo no na ne kyerɛ sɛ yɛacapture wo. Nti yɛkɔɔ Hwidiem kɔkyekye kuro a yɛfrɛ no Kotoku wɔ hɔ. Hwidiem asase no yɛ Kotoku he dea sesei. Ne ba na ɛdi Hwidiem man hene. Nti ɛhɔ nso so yɛkɔtenaa hɔ no, Asantefoɔ no de ko no bɛtaataa yɛn ara. Na Asantefoɔ yi, wɔn ne. Sɛ na wɔpɛ sɛ ɛyɛ mpo yɛfiri hɔ no yɛkɔɔ Ɛdwe so. Yɛfiri Bosome Fra ho no, yɛbɛsoɛɛ Ɛdwe so Abenase. Nti Dwoso Abena sisi a me no ka sisi a no adehyeɛ kronkron Frimpong Manso adehyeɛ na ɛdi akonwa no bi no ɔmo wɔ Dwoso Abena sesei ɛna me nso me nananom asomafoɔ akonwa no nso yɛn nso part ɛwɔ hɔ sisi a nti kronkyin no yɛn yɛ deɛ ne deɛ ne yɛne akonwa kɛseɛ na yɛ nana yɛ aworɔ akonwa no yɛ muvu bom. Yɛ abufuo. Nti yɛnni abusua ankasa ankasa a. Specifically sɛ wei na yɛdi abusua wei na yɛbɔ na wo mmɔdenbɔ a wobɛbɔ ɛko a bɛko aboa no ɛna yɛhwɛ ho na yɛde saa taate no ama wo. Ɛsɛ obi a bɛka sɛ woyɛ kontini na woyɛ warrior na ayɛ brave. So ho tete no before sɛ bɛka sɛ woyɛ kontini no na woyɛ obi a woyɛ warrior wonim ako wowɔ dɔm a ɛko ma wo. Nti me me ha sisi a meyɛ kontini no Ɛɛ atuntumam hyɛ m'ase, aboabo hyɛ m'ase, asuboa hyɛ m'ase, ɛɛ nkwanta hyɛ m'ase, okwa pankɛsɛ hyɛ m'ase. So ho nnɔyam ne saa mmeammea no nyinaa no. Nti yɛka sɛ wei bɛ ɛɛ ɛɛ pankɛsɛ koraa ɛhɔ ne Mporɔnoa hene, ɔno koraa hyɛ m'ase. Because the last time eh, na madamfo bi na ɔyɛ saa ring I think sɛ kotoku saa Nkuro kuro na ɛhyɛ aseɛ na sɛ ɔno analysis na ɔhwɛ na ɛyɛ 71. Ɛboro Saa. Sɛ bebree wɔ a wɔn sɛ te kɛ yɛ ko twa ɛɛ fraw no wɔde duro ne nsuo no kɛseɛ nti yɛn ntumi antwa ne yɛ dan yɛn ani baa ɛɛ bɛ twa pra nti twa pra no ɛna ɔsɛ asantefoɔ nsa bɛ toatoa yɛn a ɛma ɔsɛ tutu yɛ kum no too pra no mu no ɛna ɛno na ɛma yɛ baa akyem ha na nea ɛma akyem kasa no koraa baeɛ no Na ka bosome frafoɔ no a ɛyɛ akyem so adurofoɔ, wɔn na ɛbaa so aduro no, ɛna Adwosofoɔ no ne Kotokufoɔ no, ka wɔn yɛ sɛ wɔn nso nyɛ alliance na ka wɔn nko ntia Asantefoɔ no, ɛna nteaseɛ ama nti wɔn yɛɛ sɛ wɔn akyɛ wɔn ho, yɛakyɛ mu, obiara mfa ne fa, ɛna ma wei faa ha na Kyebifoɔ no nso kɔdii Kyebi a Kotokufoɔ nso baa ha, nti yɛbɛtenaa Afosu kakra, nti yɛfiri hɔ no yɛtu baa akyem so aduro. Efura so nso no deɛ tuba a ɔdan a ne bɛ yɛbɛyɛ ne nsuaeɛ mu ha sei no a ɛnɛ ayɛ ɔdan seesei no. Na ayɛ kuro kɛseɛ tokotoko sɛdeɛ ɛyɛ Nana ɛɛ Ɔbrempɔn Gyamfi Safo kyerɛ Kotoku ɛɛ Tontihene ɔtɔ so mmienu ɛreka no. Nkɔmmɔ no deɛ bebree no ara na ɔne yɛn adi but mepɛ sɛ yɛtwa yɛn ho ba kakraa bi na yɛde deɛ aka no nso toa so. Yoo, yɛda mo ase bebree sɛ wanya ɔtwɛn honhom na watwɛn yɛn na eh, yɛakɔ aba. Sɛnea meka no, yɛwɔ aboafoɔ bi a wɔboa yɛn ma yɛde dwumadie brɛ mo. Wei yɛbɛbobɔ ne tɔfa. Yɛwɔ Sunu Assurances, yɛwɔ Glory Hansglet, yɛwɔ S&J, Yɛwɔ B Plaza Hotel, yɛwɔ Place Deco, ɛna yɛwɔ VIP Luxurious. Saa nso na yɛwɔ City Farming, City Farming ɛwɔ Akim Oda ha, ɛdi adwuma sononko so paa. Na Nana Ɔbrempɔn Gyamfi Sarfo kyerɛ Kotoku Kontihe a ɔtɔ so mmienu, ɔne yɛn adi nkɔmmɔ bebree. Na mɛbusa no Me questions bi a ɛda m'akoma so paa a ɛreteetee me a nnansa menhu bi mu a ɛha adwene paa. Na mpakyɛw yɛhwɛ yɛ olden days no, olden days no ne yɛn ɛnnɛ mmerɛ mu a, asɛ yɛn amanneɛ no ne yɛn amammerɛ no ɛyera. Mɛka no sɛ. Mesua adeɛ but ɔkofo borɔ yɛ nana a wanya ne baabi kɔ, ɔman a wawu a ɔkɔ. Mebɛhuu n'afahyɛ a ɔhyɛ no last a ɔde wuyɛ na ɛyɛ very interesting. Wosɛ kuromanfoɔ wei firi ha, wei firi ha, na medi me nana Kyeame Bosumbura no edu a amanhe nkyeamefoɔ no yɛsoa wɔn, yɛyɛ amambrɛ, yɛyɛ amanneɛ, but sisi a no akɔyɛ sɛ before sɛ Kristosom bɛba no na yɛwɔ yɛ som hɔ dada, but akɔyɛ sɛ sisi a Kristosom no nti ama obiara ɛwɔ sɛ nka ebi a adu Kwasidaeɛ, Kukudaeɛ, tama mbisua no wo sɛ wei ne ne mma, wei ne ne mma, na yɛtwa ahyia mu na amanneɛ kakra a ɛwɔ sɛ yɛyɛ na nsa a ɛwɔ sɛ yɛgu ne yɛgu, but sisi a Kristosom nti yɛhu ne sɛ saa adeɛ no akɔyɛ biribi abosonsɛ nti ama yɛn youth ne ɛba no saa nneɛma no nyinaa yɛhu. Nana, anka amanneɛ ne amammerɛ no ɛkɔ so a sisi a adibo ayera, obiara twe phone si n'ani so a na odi mpanimfoɔ atɛm na odi ahemfofoɔ atɛm. Yɛnhwɛ abaa bɛwura yɛawareɛ mu. First na mpanimfoɔ ɛna agye awareɛ ɛwɔ abusuafie bi a wo nana wabusua panyin bi na wagye awareɛ ne ɛyɛ biribiara na ama awareɛ ne tumi kyɛ wo papa na ebi hyɛ asɔre. Na yɛayɛ no sɛ woyɛ no wɔ fie koraa na woanyɛ asɔre deɛ na nka ho a yɛngye ntom. Baabi ntoɔ first ne yɛto wɔ fie deɛ na menim sɛ yɛbɛfa dɔkɔdɔkɔ kakra, yɛfa wei kakra ne yɛhu ne nyinaa ama amanneɛ no ayera. Ɛha adwene youth no ama ade bu yɛnhu titiriw yɛn Kotokuma mu ha ayɛ sɛ nneɛma baako mmienu ɛnkyɛ enim sɛ yɛbɛhu saa deɛ bi tɛ. Na mpakyɛw o, dɛn na moyɛ ɛde afa ho ɛde aboa yɛn nkyima sɛnea ɔkyena bi mu ni hɔ a yɛn nso yɛbɛtumi ahyɛ mo anan mu? Wobusa no, meda ase paa. Na ɛfa yɛn amammerɛ no, medical cast afa yɛ afahyɛ no ho. Afahyɛ no deɛ, manso a abɛda kurom nti na afahyɛ no yɛntumi nhyɛ no. Ayɛ sɛ ɛyɛ ɔkorobɔ nana, yɛ nana ɔkorobɔ Agyemakyefa a na ɔyɛ Kotokuma hene na ofiri mu no, yɛyɛ no yie, yɛ amanneɛ paa nsa yɛyɛ no yie no a yɛbɛkum nantwie, yɛnkum nantwie de no, bɛkyekye nantwie life ato ahemfie no mu hɔ na obiara akɔtwa bi life na yɛgyina so ayɛ amanneɛ no na yɛtumi ayɛ ansa na yɛtumi ahyɛ fa manso ntina ma ahyɛ fahyɛ no ma no. Na mmom ɛnne no, sɛnea wɔka sɛ yɛn culture no ayera no, wɔhu sɛ namafoɔ no apick foreign culture no, aborɔfo no amanneɛ no a ɛmmoa no, ɛna namafoɔ no de wɔn ho ahyɛ mu kɛseɛ gya yɛn nananom amammerɛ no a wɔde gyaa yɛn no. Wɔn sɛ nananom fa nyansakwan de gyee nneɛma bebree gu hɔ. Yɛbɛka kyerɛ sɛ ebere mu yɛn nɔ ho nti wɔn bɛgya ɛbɛyɛ bɛyɛ 200 yards anaa feet ato ho sɛ wodɔ ho a wobɛwu. Ɛhɔ yɛn ne ho nsuo mu yɛn nim ne nyinaa nam de preserve nsuo no, kyerɛ sɛ kwaeɛ no a ɛbɛda nsuo no no ɛbɛbɔ nsuo no ho ban ma esum ne nwunu ada nsuo mu biribia na owura nso ate agu nsuo mu na ayɛ aduro so. Eti ne no foreign culture na ama yɛatoto saa nneɛma no nyinaa ato agu. Hwɛ sɛ kwan a na nananom fa so hyehyɛ wɔn ho. Last na me ma lecture bi na meketoa mu sɛ 1471 ɛna Portuguese foɔ ɛbɛduru yɛ colony mu. Wɔn ba na wɔn taa sɛ gold ɛne diamond no ɛna wɔn atrezi abɛpɛ, but wɔn bɛduru yɛ man mu no na gold no ɛne diamond no ɔyɛ nananom de adekoreti wɔn. The gold no yɛde ayɛ abotire, yɛde bi ayɛ mpaboa, yɛde agugu yɛn nsa, de bi ato yɛ kɔn mu. Baabi a wɔn bɛkɔ biara no, wɔn kɔto sɛ ɛnananom de gold no asiesie wɔn eti na wɔn to din ne Gold Coast no so. Eti yɛn amanneɛ no ne amammerɛ paa na nananom de to yɛ hɔ no. Na kane wosɛɛ no ho sɛ wohunu panin a ɔso adeɛ a wɔnyɛ na o tikya koraa wobɛtumi ne o tikya akɔtena bia baa no nsa ho ne hwan sɛ wobɛgyina abɔnten adidi panin atɛm. Abaayewa no yɛse kata ho sie so ɔmo aketeesia aketeesia no yɛse kata ho sie. Eti wonni 18 ne ɛnworo bra a sɛ wokɔ nyinsɛn a yɛtwa wo ne abusuafoɔ nyinaa kora suo yɛ ama ne yɛtia wo. Hwɛ ne yɛ nsuo a Nyame no ɔbɔ adeɛ no ɔwɔ baabi a ɔde environment bi a ɔde nsuo no toeɛ ɛne nhaban ne nnua a ɛte gu ma ɛyɛ aduro kane no. Saa apetesu, bɔngɔle, nyankomasu, wei ne ne yɛ sa no. Ɛnɛ hwɛ wɔn apɔlutu no, bɔɔla. Ebiase yɛte ase sɛ yɛsɛ obi ɛbɔ sɛbi agyanan gu nsuo. So eti yɛn yɛn yɛ yɛn amammerɛ, yɛn culture na na ɛyɛ rich culture na ankasa no. Esi apeke foreign culture ma yɛato ne nyinaa ato agu. Eti nɛ obiara yare. Hwɛ sɛ ɛnɛ yɛn nnuane die, kane, kontommire, gyeene, moko, biribiara ayɛ fresh a chemical biara ngu so. Nyaadoa ne yɛtumi we ne mono. So ɛnɛ yi no, saa nneɛma no nyinaa atwa mu a yɛ chemicals, yɛsɛ wɔamfa fertilizer ngu so a ɛmbɔ. Yɛasɛ ase so baabi a yɛte sɛ aha tutu na nkyɛnsee pɛ firi so na odua mburo hɔ, ɛbɛyɛ yie. Eti yɛ haw ɛne sɛ adeɛ a nananom de gya yɛn nyinaa yɛato akone. Hwɛ yɛn ntaade hyɛ, yɛn ho siesie, kane ho sɛ aberanteɛ ba a fɛfɛɛfɛ, ho sɛ abaayewa ba a wasiesie no fɛfɛɛfɛ. Ɛnɛ yi mo anim a sɛbi ɔbaa kora siesie ne ho a na ne ho nansan sɛ ɔyi festival bi baeɛ a mo nyinaa mo wɔ ha. Mmaa yi bɔ adagya de ba kurom ha yi a, adeɛ a ɛyɛ mususɛm a Nyame kyerɛ so a Nyame kyerɛ aseɛmfo yɛn nsi fam a ka wɔn de bɛyɛ afahyɛ wɔ kurom ha. Eti tete no nanam de nyansa nimdeɛ ɛna kyekyere ɔman no. Yɛbɛka kyerɛ sɛ ɔyɛ akwadaa, wodware a ɛnto dwom. Wohu sɛ samina no ɛ ɛ soda wɔ mu, nti woto dwom na soda no kɔ w'anim a, wobɛnya cancer. Nti yɛbɛhyɛ wo sɛ wodware a ɛnto dwom, wodidi a ɛnkasa ɛmmɔwa anaasɛ ɛnkasa. Wodidi na akasa a, aduane no bi ɛbɛkɔ baabi a nikwa sɛ ɛfa. Nti wei ne nyinaa nanam yɛ wei ne nyinaa de totoo hɔ a ɛboa ma wɔn nyi kyɛɛ so. Ɔho wo sɛ kane no ebi tumi di mfie 100. Me maame sɛ otwa mfie 100 so. Me nana baako a wawura bɛm sisi a 130 years, afei ne yɛkɔ akɔdi ne 40 days koraa. Nti ahwɛ yie. Ɛnɛ yi hwɛ sɛ akyidi a sɛ bɛrima ne ɔbaa ɛno koraa yɛbɛba so. So ɛnɔɔma bi basa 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 basa. Ɛnɛ aware a moware a na woka ho asɛm no, aware no yɛhyɛ aseɛ firi bi aba, yɛhyɛ afiri sɛ yɛyi ase sɛbi sɛbi sɛbi. Wobɛhu sɛ abaayewa ne bɛrima gyina kɔna mafikyire a anadwo bi a wɔmfa ho a na yɛde akɔgyina Nyame anim sɛ yɛde yɛbɛhyira so. Ɛyɛ musuo. Ɛnso kane no sɛ yɛbɛware a, ahomakye 5:30 na nanom ahyia adodonkurom kakraa bi pa na obiara kɔ ne baabi. Aware no ɛtumi kyɛ wu 12. Me nana efiare kɔ a na yɛte wei, ɔwɔ mako mako 12, baako koraa bɛtɔɔ so no ɔnya so na ɛnhyira ɛwɔ adeɛ bi a yɛyɛ mu. Ade nneɛ no ne nyinaa kɔyɛ nnome nsɛm nko ara ne yɛhu sisi. Yɛn culture no a yɛato akono no apeke aborɔfo no deɛ no, ɛnnɛ yɛaduane die ɛyɛ musuo. Ɛnnɛ kyerɛ sɛ akokɔba ne yɛfrɛ no chicken. Aburoni frɛ akokɔba sɛ chicken, but ɔno akokɔ no a wayɛ no, ɔsɛ yɛ chicken. Nti onua a ɛnoa mɛmene mogya agu mu na wɔwe, wobɛnya yareɛ. Nti ɛnɛ no ahotɔ no ɛyɛ ankasa yɛnya no, foreign culture na yɛapeke no ɛna ama sisi a yɛwu. Na sɛbi mpakyɛ o, na bɛn so na ɔno nso ɔkɔkɔyɛ kotoku na kontin oyɛ ɔhen kɛseɛ dɛn na mo bɛtumi nso ayɛ ɛde aboa yɛ? Education na na yɛbɛma na ɛnɛ no education koraa woyɛ ɛkɔ he yɛbɛka to sɛ ɔkɔtɔ fried rice. Fried rice no na deɛ deɛ ɛmo ɛmo a yɛakye ɛn na ɛmo no ɛyɛ den. Wɔde ampesi wɔ hɔ. Wosan akyi a ɛkɔtɔ yam a wonya wɔ sa yɛse fried rice sɛde ne yɛgu so a mowe seesei. Ɛmo no si yɛde si gya so ne yɛakye o, yɛnoa. Nti adeɛ bi a ɛden bi aso tɔ yam a ɛbɛ create problem, wonya wɔ sa. So ɛnɛ aduane no ɔno a ɔde spice bi gum, ɔde Maggi bi gum, ɔde beef bɛtum, ɔde kyin bɛtum, ɔbɛsa de toma aborɔfo tomatoes agu. Aborɔfo tomatoes no si na asa no mama bɔ nyinaa sosa wɔ mu. Eti obi dua na component na sugar component no adɔɔso wɔ nipadua no. First, me nana na ɔyɛ stew ma yɛn a, ne yɛwɔ haban bi ne yɛfrɛ no akokɔ mɛsa. Akokɔ sa. Ɛno no yɛ Koko nkuruma. Yɛ baasisi a yɛhu saa haban yi. So wɔde koko mɛsa atum. Ɔde koko nkruma bɛto mu, ɔde kuroboko bɛtwim, ɔde amane ne ho no a waboaboa ano ne nti no bɛtwim de ngo agu so. Ɛnnɛ, ngo no koraa a yɛdi no koraa no na ɛyɛ dangerous. Ngo no, na sɛ mɔnkɔtɔ bi brɛɛ me, mehwɛɛ ngo no na mesɛ ngo yi apɔlutu na mehwie guiɛ. Ngo no daa fam te sɛ cupboard. Ha yi ara. Enti deɛ yɛwɔ no, yɛato ne nyinaa kwan. Ɛna yɛafa borɔfo no deɛ no, ɛno nso na seesei a ɛretwa yɛn nkwa so. A na kane woakɔ afuom akɔtɔ nkontommire, woabɔ akaw, woabɔ wo koko ase bayerɛ, ɛde wo moko ne ntoosi atwim. A papa, ɛyɛ nkwa, ɛyɛ nkwa, ɛyɛ nkwa, ɛyɛ nkwa. Ɛna adeɛ bi a yɛyɛ biara, hwɛ yɛ yɛn nsuo, hwɛ baabi a yɛto bɔɔla agu. A bɛ akoto mmɔre ase yi, maka ho asɛm ara, hwɛ baabi a yɛto bɔɔla agu. A obiara retwam a, ɔbɛfa saa pampan bi awura ne mu de aba kurom. Nana yɛda wo ase bebree sɛ wobɔ nneɛma wei tɔfa. Ɛne adeɛ a na ɛha me yie pa ara na ɛha wɔn nso a wɔhwɛ yɛn dwumadie yi bi so. Sɛdeɛ Nana aka no, yɛafa foreign culture, yɛama aborɔfo no deɛ wɔn culture no abɛha yɛn bebree because yɛn nananom no, tam a aborɔfo no mbaeɛ no, Ne yɛwɔ yɛ som a yɛ som. Sɛnea Nana aka no ɔse first yɛtumi ka sɛ berɛ mu wɔ ha nkɔdɔ ha nipa no ɔnkɔ nkɔdɔ ne nyinaa ɛ preserve nsuo no sɛnea nsuo no first mesua no ne yɛkɔ sa bi pipe ho yɛ den a wobɛ akɔ sa berɛ mu de aba fie wode bi bɛnoa aduane wode bi bɛsi nnoɔma but ɛnɛ wontumi nkɔ sa bi yɛtu galamsey yɛsɛe nsuo no. Mercury afra ɛna saa mo nnoɔma a wɔde yɛ galamsey nyinaa no ɛyɛ polluted ayi a ɛka wɔn ano a Chemicals no nyinaa yɛ deadly chemicals a ɛka w'ano a wobɛwu. Ɛnɛ hwɛ deɛ berɛ mu ayɛ. Ɛnɛ hwɛ deɛ nsuo nsuo yi nyinaa yɛ. Deɛ ɛda kurom nso yɛde bɔɔla apɔlutu no. Sisi ara no yɛ wohu sɛ nea ɛha adwene koraa yɛ kum nnua ne saa nnoɔma nkuraduro ne adeɛ adeɛ ne nyinaa yɛ poison. Ɛnti sɛ wokɔto gu bɔɔla no so a nsuo no tɔ a ne nyinaa san twe gu nsuo mu. Na yɛbɛda wo ase bebree. Nsɛmmisa nni bebree. Na sɛ bisa wo biom sɛ ɛɛ dwum ɛɛ bi dwumadie bi aba yɛ man mu, ɔman Ghana ha, na ebi mu sɛ ɛyɛ adwuma a wɔyɛ. Yɛhwɛ yɛ betting system no a ɛɛ yɛ bɔɔl no yɛbɔ no, yɛ football no yɛbɔ no, Europe ne other countries ɛbɔ a, seesei a na na mmamuwa no bi de ayɛ wɔn adwuma. Ɛnnɛ wobɛhwɛ wei sɛ metwa bet, wei sɛ meyɛ sei, wei sɛ meyɛ wei. Wobɛfa ha no nti ɛdu football time no deɛ a, ɛsiane sɛ nipa no bet no a watwa no nti, ɔhwɛ sɛ ɔba akɔhwɛ bi na ɔno nso ne bet no watwa no ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛwini a. Na na ɛyɛ adeɛ nso a asɛ yɛbisa sɛ Ɛha adwene anaa ɛnha adwene? Ɛresɛe youth no anaa ɛnsɛe youth no? Ɛde mfasodeɛ bɛn na ɛba? Nana Kwasi, asɛm a woka yi, sɛ sɛ na meka sɛ yɛ piki foreign culture no. Saa bet na ɛreba no, sɛ European football ho na wɔn twa bet no. So ɛnɛ yi no, sɛ Nyame ayɛ w'adom Da biara meka sɛ saa brain no, eh, adwene no a Nyame create to nipadua no mu no, wohu sɛ ɛyɛ te sɛ eh, tantan ɛna ɔde mogya ne ntin kakrakra bi asese mu. But ɔcreate ma yɛ sɛ obiara, ɛno na obiara mfa didi. Sɛsɛ a wahyɛ aseɛ sɛ wayɛ Nana Kwasi TV kakrakrakra yi a wahyɛ aseɛ ketewa bi. So ɔne ɛbɛkyerɛ no? A wo ne wo nua yi mo nko ara na monam sɛsɛ o, but Nyame yɛ w'adom na sɛ motumi kɔ deɛ ɛbɛduru baabi no na ayɛ kɛse. But nnipa no dodoɔ sɛn na ɛtra ase aplane sɛ wɔn asetena no wɔn bɛtwa foundation papa ama asetena no. Eti saa man bet yi a woka yi sɛ aborɔfo no bɔɔl no ɛyɛ foreign football ɛna wɔn twa ho bet. So ɔne ɛbɛkyerɛ no? Na kane no na ka he na wokɔ gyina sɛ wokotwa bet no? Mo abɛɛfo ntentan yi a mode aba yi a a abɛyɛ abɛboa na ɛsan akum yɛn yi a, ɛno na sisi a ɛde saa nnoɔma wei nyinaa aba. Eti mmabun no ankasa ankasa no adwuma den a ɛbɛyɛ adwuma ɛbɛplane 5 years, 4 years aplane ayɛ biribi papa no, mmabun no ɛnyɛ no saa. Eti yɛpɛ nnɛ sɛ yɛbɛnya ne bun ne adaka mu. Ebi bɛhwɛ na nkwadaa nketenkete wɔn atwa obi ti. So ne nyinaa no yɛ saa de na ɛde ɛba. Betting, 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 betting na ɛwura wo mu na ɛsɛ sika da bi a wonyɛ sika no mɔ. Nti ebi wɔ bi na wonya na kwan bɛn na bɛfa so a bɛnyɛ sika no. Na ɛsɛ wokɔkum wo nua na wode kɔpɛ sika a ɛno nso ɛmfa mfasoɔ biara mbrɛ wo. Nti ne nyinaa yɛ foreign culture na yɛapeke no. Ɛnɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts no koraa bɔ bɔɔl a ɔyɛ yɛnhwɛ mpo. Hwan na bɛhwɛ Ghana match? Ghana Premier League hwan na ɛbɛtena ho sɛ ɔrehwɛ? Obi ankɔ ho. But ɛnɛ ma Chelsea ɛne Man U ɛmmɔ bɔ. Yee yee yee. Na ne nyinaa nso a yɛkɔ fra mu yee yee saa no yɛfa yareɛ. Ɔho deɛ mekyerɛ no, nipa no dɔɔso a yɛba yɛn no mu yɛkyekyekyɛ soɔ ɛkɔ no yɛfa yareɛ. Ok Nana yɛnhwɛ eh, adeɛ baako bi eh, LGBTQ yɛ nsɛnsɛm yi a asɔre ɔman mu dedeenden, ebi sɛ ɛyɛ ne fawohodie, obi sɛ yɛngye ntom, obi sɛ yɛngye ntom. Ɛno nso no na yɛpɛ wo wo tiatia mu kakra a wode bɛma yɛn. Ɛno deɛ, ɛno deɛ, eh, isi ne nyame tɔ so ɛkɔɛ me kasaa mu. Sɛ saa de ne deɛ, ɔmampanin bi a wɔkɔ akɔgye saa de no abɛtom wɔ Ghana ha no, wo ne w'aban no nyinaa yɛbɛpam mo nyinaa. Ɛyɛ abususɛm. Sɛ ɔbaa ne ɔbaa da, sɛ sɛbe ne ama Nyame ayɛ kwaseɛ wo. Wohu sɛ Nyame nyansa mu no, creation no, abɔdeɛ nyinaa no, Nyame bɔɔ Adam ne Eve wieɛ no, Nyame anyɛ creation bio. Ɔmaa Adam totoo nnoɔma nyinaa din wieɛ no, ɔsisi creation. Ɛna ɔde creation no ntoasoɔ no maa ɔbaa no ne yam ne bɛɛma no yam. Nti aeroplane nyɛ Nyame na ɛcreate yɛ, but nipa na ɛcreate yɛ. Ship ne Nyame na ɛcreate yɛ, nipa Nyame na ɛmaa nipa dwene. Ɛnam sɛ ɔsisi creation nti, ɔbɔɔ hippopotamus wɔ nsuo mu maa no yɛɛ nhwɛsodeɛ sɛ ɔbɛyɛ ship. Ɔbɔɔ anomaa nam wiem sɛ yɛbɛtumi ayɛ aeroplane, car ne ade. Enti saa nnoɔma no a wɔde reba no, ɛyɛ abususɛm a ɛnyɛ Nyame akyideɛ. Sodom ne Gomoria nhyehyɛeɛ no bi na wɔsan kɔfa ba no. But ɔman biara a wɔbɛdi saa ade no akyi biara no, ɛyɛ mmusuo. Na wopa kyerɛ sɛ sɛbe Nyame ɔnim nyansa. Na Nyame nnim nyansa sɛ kwan a ɔfaa so ɔbɔɔ barima ne kwan a ɔfaa so ɔbɔɔ ɔbaa no ɛnyɛ ahwedeɛ bi kɛkɛ. So wahu? Obi bɛyɛ president a, na ɛyɛ barima ne ɔbaa nhyiamu mu na ɛma president yɛ ba. Wobɛyɛ sɔfo a, ɛyɛ ɔbaa ne barima nhyiamu na abɛyɛ sɔfo. Enti sɛ ɔbaa ne baa hyia a, na mfasoɔ bɛn na ɛbɛba eh, Nyame abɔdeɛ so? Barima ne barima hyia a, nyɛ barima wɔfo na ɛbɛdoa. Na mfasoɔ bɛn na ɛbɛba eh, Nyame abɔdeɛ so? Enti ɛne deɛ ɛyɛ akyiwadeɛ a ne kwa sɛ yɛn nananom ne aban no mpanimfoɔ no yɛsosɔ so koraa. Yɛse nansa yi mate se yɛse aban mu mpaninfoɔ bi se ɛyɛ nti yɛnye ntom. Na saa nipa no yɛbɛhwɛ sɛ ne position kura kura n'aban mu koraa yɛbɛ ɛsɛ yɛgye firi ne nsam. Ɔyɛ busufoɔ. Ɔfefa musuo na yɛde abrɛ ɔman no. Nti sɛ mo busa a ɛne deɛ ɛyɛ akyiwadeɛ a ɛfiri tetetete bible akyire ara na yɛn nso yɛabre so yɛkyire. Sɛ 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 ɛbɛyɛ dɛn na ɔbaa ne bɛɛma a a a bɛɛma ne bɛɛma atumi aware anaa ɔbaa ne baa aware. Yɛde ɛ ɛhe na ɛ wɔbɛhyia? Nyame nhyehyɛɛ mu no, ɛhe na ɛwɔ? Ha. Nana yɛbɛda wo ase bebree, yɛbɛda wo ase bebree wɔ yɛn nsɛm bisa a yɛbisa wɔ ano yie a wode ama yɛn, yɛka sɛ Nyame nhyira wo. Nana yɛde dwumadie no reba awieɛ, na yɛsrɛ wo ada eh, yɛpɛ w'afutu nsɛm kakra a wode bɛma yɛn mmabun yi a ɛnnɛ yɛaba, me koraa meka ho bi, na yɛpɛ w'afutu nsɛm kakra na yɛde dwumadie no aba n'awieɛ. Nana Kwesi, madi kan akyerɛ wo sɛ Nyame createe brain no, adwene no, ma obiara sɛ obiara mfa nnidi. Enti sɛ woantumi an create adwene no a, ɛna wobɛka sɛ ahia wo. So wahu? Enti nea afotu a mede ma mmabun ne sɛ, ɛsɛ wo start plane Sɛ wahyɛ aseɛ sesieɛ no o plane for wo future o, wo ne wo nua yi. Enti saa bi na ɛsɛ sɛ wo tena, wo yɛ babun na wo tena ase a, wo sɛ me koraa na me bisa sɛ Nana Kwesi na kwan bɛn na bɛfa so a wo bɛnya sika koraa abue saa TV station yi, wo sɛ Nana mɛyɛ. Wo sɛ wode botaeɛ bi ato wo tirim, adeɛ a ɛsɛ sɛ mo hyɛ no nso ne sɛ adwene no ɛte sɛ computer no a Nyame a create de ama nipa no. Wohu sɛ nneɛma abɛɛfo kɔmputa no, adeɛ bi a wode bɛto so biara no, wobɔ a, wokleke a na ɛbɛyi akyerɛ wo. Anaa wonhu saa? Nti sɛ woamfa anto so a, wokleke a ɛmma. Nti adeɛ bi a wode bɛto adwene no so bi a ɛyɛ papa biara no, wobɔ a, ɛna Nyame bɛma watumi ayɛ. Nti mmɛbo no mfa wɔn nsa nyɛ adwuma. Ɛnnɛ, kuadwuma no yɛ adwuma a ɛyɛ independent work a ɛsɛ sɛ mmabun no tumi de wɔn ho gye mu koraa. But ɛno deɛ obiara mpɛ. Ɛnɛ obiara sika ntɛm, sika ntɛm, sika ntɛm, sika ntɛm, sika ntɛm na yɛn nyinaa pɛ. Ɛno nso so na Bible Timothy ne ka sɛ ne na yɛadi akyire a yɛahwe ɔbonsam akɔnnɔ mu no. Enti mmabun no nhwɛ sɛ wɔde wɔn nsa bɛyɛ adwuma, wɔde wɔn adwene bɛyɛ adwuma, wɔde wɔn ho bɛwura kuadwuma mu, wɔde wɔn ho bɛ. Nti deɛ na meka ne sɛ, ɛde rewie ne sɛ, mmabun no, wɔmfa nyamesuro nso nka wɔn abrabɔ ho, na wɔmmɔ abrabɔ tenenee, wɔmma wɔn ho nte, na wɔnsuro Nyame, na wɔmfa adwumaden nso nka wɔn abrabɔ ho. Ɛbɛwie wɔn yie. Nti meda mo ase bebree. Yoo. Woantwe ano awɔ fam na wɔne adi dwumadie. Ɛka sɛ Nyame nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ, ɔmma w'ahendie nkɔ anim, ɔmma wo kwa tenten ne apɔmuden, wo ne eh, w'akyeame, wo mpanifoɔ a wɔwɔ ahemfie nyinaa. Nyame nhyira obi biara. Yɛbaa na nkoa angye yɛ so anka yɛntumi fa dwumadie yi mba. Ɛnɛ dwumadie, nipa a ɔsɔ yɛ ase ma yɛde dwumadie yi baeɛ ɛyɛ City Farming. Wɔn sɛ Nana kasa nyinaa ɔkasa kuayɛ, kuayɛ, kuayɛ. Nti no, Sɛ wopɛ sɛ ɔne wo yɛ adwuma a, fa nɔmba wei, 054 5953 722. Ɛyɛ City Farming. Nyame nhyira yɛn aboafoɔ, ɔnhyira obi biara a ɔhwɛ dwumadie yi. Na yɛka sɛ, Nyame nhyira mo na ɔnyɛ kɛseɛ. Nipa a ɔsɔ m'ase ma abe biara mede dwumadie yi ba, me director, me editor yɛ Gideon Odeyemi. Meka sɛ Nyame nhyira no na ɔnyɛ no kɛseɛ. Obi biara a ɔhwɛ dwumadie biara, Nyame nhyira obi biara na ɔnyɛ no kɛseɛ. Dasɛ nnɛ. Yɛbɛ yɛbɛtoa so. Yɛda mo ase.